asem ni milikai. Tawia. Na say wa fa ma me sika ni nyina come school no de kwate ye. Kaka wa nenam social media. Yeboah. Kaka, na dia na woni me ye. What do me send this caba mama tina wa am ye me niam egu abonten. Hwe se hwe me ho am dia betena anum sei. Ase che sei. Nya abotre. Na me kura ma yard. O ka si nya abotre. Na se ma yard. Nya dia abotre. Ma yard. Me hu woda. Me dey can send no first rent amana. Hu me da me no hu go make a video. Na hu ni ska obetu asa wa hu me. I said it's koko sika na nya ma eba. Me si koko sika na nya ma se ba. Me try na ti koko. Na se ba akro try na me send dey. Na se me na minim. Me na se wo dey buy. Koko sika na me tua. Koko sika na me tua say ni so mai. O pa tete kwa asem dodo. Me try na ti koko ansa na o tua me dan ka. Oh, pofu nya abotre. Wo frefre me sa me dem bubu for me block you. Me block you. So wo guy named the pofu. Pofu no scan man frefre pofu. Me use scan na me ma wo frefre me sa. Like I say you scan na the back me ma je. E koko sika na ba. Eti me niam ni hu abonte kopim se koko sika ba. Betra ha. Me tra he. Tra ha. Se me nkwa na mte. Wem. Me tra ha for how long as an woman sika ma me dia. Wo dia beba. Wo tra ha o mu e beba na me dia ma. Why? Me da dia na oni me ye no mani nyi hu. Mani nyi hu. Pe bosia ma me na me nko tie. Bosia dia me kofa ne koko sika na me de tua wo ka. E na say e mai. Na mai me nya ne den. Enti nya abotre beba na me dia ma na dia kotua rent ne ka. Enti koko sika ma ya na me niam gu abote na me te ha. E na say me koto me ni padua so na ma wa na. Sa na wo ne oge. Na me nka ne say pofu. Me sisters can you wife frame me pofu. So many na hwe wasa. I just say wa ma miska frame side no tey. Unia ne hwan. Akola ka so ko ma wa ya no. Akura ma ketu ya fi ha ba panyin no. Wa na ya panyin na me ya kakra. Pati, me so na ya panyin ana me ya kakra. Ya fi ha ba panyin no. Wa na fi ha ba panyin. Wa ba panyin mo so na hwe wasa wati. Oh, nya so nya me a oti ase. Kasa chom. Anya wa ya na. Ya na ofi a we dey keep kwa ba. Empire kwa no wa bon fi ade ade fi ano. We dey nua panyi. We dey di ka medical power chew. Fa che me dey asi bia. Na we dey nya me bo apayo. Anopa no no obai no bedure na me se na wa pii wuni ho konsem ka. Enu ntia. We dey di kan no mesre wa me yira me pese me wale ni. Nti wakuma no so hu ne fie ha de enye bone bia. Why? Na wo ba me so da ma wakuma ni. Wona ye panyin ena me ye kakra. Nti wo ye difo ba. Wona ne de ya ne se wo hye nkom no obom paye no wo teto. Saa na ne de tie. Wakama ti me de ache no Bible po say so unua ye obone afache no. Ti ne oye nyina me de ni ache. Me da se panyin. Nti no uhu ni ha de wakuma pa no wadawro mana ntu na me fro se da. Me de na echia. Tunso de na mfia ha. Dede no mate so. Dede no. Ono de empire de saa, empire de fretete. Wo bom empire saa, adom no wonya ne wo yafunu. Enti wo boto ho nyina na kire se. Wo bom empire saa, ane ne tonso de ane e ba. Etumu dane asase kure ni. Nti mesre wa afa ne saa ne de tia. Why? Nti wona ye panyin, e na meme ye kakra. Ye tawia wo ho no de weni ha. Why? Nti ne wo ho no no. We dey no enti na sister, e dey tu anim ti. Ekumane waba kwaba. So na odi ache. Kakra. Enti oba wo ko fa ni free hemfa. Me ko fa ni free Facebook o. Me hu no Facebook. Facebook. Enche se wonnim na busuani bia. Enti ade be china se wo wuda dem a, wo de na fa hemfa. Hey. Kakra. Me de kasache wonu apani no. Kasache no. Ade be china se wo ya wuda hefa. Ah? Tu pa che se me e mo ani chame.
Me fe busiam. Se woman say get. Why would I hear? Me de hey, kasa kire no. Ade be chi na se mi mewuda ha. Fo anu twitwi fom. Hey, kakra. Enti ni ote wono no. Hey, kakra me de bi tufo. E wo mo se ye bada ko pe. Fiti se ma bi wu ye me na me yesisi me na me ye oba panyi wo fia. Enti me de bi tufo a. Fo, kakra. Yo. Odo. Inti kwadu abanyina kwadu basawe na otumtoy. Hey, etade ma oya ma ne nyofe. Anyway, unim ma discover bibi. Ma discover new business ahụ edisika bebre. Unim za? Oma makache we say me ni sika. Koko yi ne say ayet bisi basa makache. Opre. Me say me the business buy this ka bebre. Me fufu na wo no ho nkwan. Yes ka say me na make. Unim asem kro. Adia. no ya santo ade o se san kwa. She madam me matu history na say. Time me should am for. Hana mama. Enya botse. Samu jimidi. Madam mpachu de me jimidi. Kwai pa na tutu na. Chese wushi aka ba kwa je se 2 hours. Asa lo wushi aka ba. Me chere wade. Susu ge. Krom ha sika for galamsey for ni nyina hana mo show. I'm on phone into new tactics before my dream rush. Me, I just got here now. Now I got some say. Now I got the deeds in my besha. Until me quabble 3 months. Don't baby, I'm the movie. Ka say sika ne de bi o ho ne wo nwuram je say okope na de abafie. Baby, I'm the movie. Gold, dollars. I want to have some of these cities. Wow. Yes. I was here when me say Who the munya bote? Muka musa basi ya mukala na tosu se na mabano. Munya ni tem na munko fashion up na me fa munko baby sisi ye. Madam me na me tiskanka na chese bi ye me. Aha ne your friend ye. Na wa kwa ye uru kwa pa. Ye ho no. Okay. Aha, munka mo na mu bisi. Why bag ni? What me nya akura wontum nhyɛ me so. Aden. Na de wo ye na ne se won hye me so no de wo pesa wo kyerɛ me se am I a little child ah me ka so ya akora wo tie no kwalo na mo me pebuso ni ye die wo ko social media ko fa ba ye bia ba ha anso wo so ko samaya aba so ma me hook up ade tina se ba gwo wo o de wo mo ba kwa wo tankase fo de enti na na wiase tankase fo na mo se funu no e de enti na wiase we ya asem so ka be da so na obi awu anti mo pai bo ne sa de be tan ka ba ko awu ene ewu na abedi kan Wọ́n na abedi kan. Wọ́n lọ nkọ amaya di bedi kan enya me. Fusem. Dia watch sire.
When I have a pebusian and canko. Eyawa. Ah? What can I say, Miss Anna? Baby, I bet to mean Shakira. Robert Slamedy, I mean yet. What do you mean? I don't pension, dear Usha. And I'll call pension, I won't to do obey. Ah? I dare to know be a wood how the work out my boss suspect. I feel we drive deep from where will be wood, my boss suspect. Why? I almost said to morning. I come, you know me, no quality. San Mitima, and I'm even Cosaloni and Miss Camaba. Near you is Cana, Eddie. That's it. Was it a review, dear? That's it. That's why. Yeah. No, Mimi. I sent between my dreams, too. As a mayor. Yeah, Madame Boy, nay. Natai. Oh, my day. Ah. Na said you ready one. Na she papa tintin gram na attack tikete surgery die. Ah. We dey one. Say madam boyfriend ne wana na tie kitikiti no. Eno ne ya won asem a hu bi da. Me de me hu bi da. Hey. Joy said. Bible say, "Shall one do young one concern?" As I know what is your canvas. That's so you're different. Madam, hallelujah. Shishi. Hey. Why are you ready? Yes. Papa, Mommy 360 na me. Jeje. Anu ose. Adena boda. Jeje. They shake. Twerk it. Mama, also Mommy 360 na me. Yes. Did you run? Anu ose. Miria. Keep up from. See ya. Madam, yeah. What's that room? No, I say 216. Then 60. Mommy 360. Yeah, maybe I said that. Yeah. Mama, nada. Down. Anu ose. Capito. Jeje. Capito. I'm on check here. Hey, Ura, ejuma be na umaya no moye. Omu di moti akọ echima koto. Shape. Enyi kasa wo a, wo tutuma no. Sa de etiro kasa. Na o share de o ma hyehye no. Ene de we o ma ye o mo ho mu jeje o mo se de adwuma no mo ye. Mi de mini. O mo ye hook up. Nti so wo obi wo client bi na sa me for o mo mo. Me no wo client bi. Eh, Ura. Ana wo dress na ma dress no. Me ka se me ti sa wo ma ya na na. Hey. Siso na Yesu Kristo wo ba erenche na wo ba. No ba ani ebeku. Kaka, she. No wo sister ni kasa. Aden say. Adwuma ba kwa me so ya no obo me dede sa obo me dede aden. Onye na adwuma nam so hwe so nya madwuma o. Onye na adwuma so nya madwuma nya sa de be so ofia anu se no. Memu no se sa de opese me bu no no. Mr. Mpacho, Mr. Ayesa ni suban ya ano no. Sa anu oti. Enti ye nya ho abotre. Wa ye nya abotre. Me ye madwuma o ja me na me nya madwuma. Me nya abotre. Me nya abotre sesen. Wa ye panyin nti wo de bibia ni ana wa nya abotre. Oye na adwuma no me ha no. Oye ne de o ma me so nya me de. Nti nya abotre. No ye. Eni o so ne nkasa o no so nya abotre. Wa no de friti nyina sa anu opirichie. Hello, preacher. If it's in your son, I'm missing your major. I need to send a deep for preachy boy. And to sign it.
Assassin. Ah? Penny, patch a wood to menye. What it? Menya kura. Ah? Yen I about that crop, just so the kind of member. And not say me yakura. To me, Ben, wa, me, you don't cross for and collect, who see what my job some say, a dear bed man one way. Ah? Me, Mebusau. I will show what's at the appear goods on Mebusau. Ummisame. And to Ummisame, to the Quasam Smith. What growing near Adrian Satcher? A dear than Satcher. What qua I soldier? A Juman, what come on down with Dragu? I was so bad, fear. What bad to seal Bonnie, and a hooker. Will your papa, and the till Bonnie Walker? What of far, and shook one more about the Siasana? Why are you, Munu? Pacho and Cassentia may get it. No, by me, you're that she be your barber, yammy, maybe what obey what Kumakas, and Tin Cassantiano. What it? What shall I will bumpire, who put in what betting? Mabusa, baby, I can find pie body free. Ah, what would Pritiana, Baba Kutia? What would Pritiana will carry and see some, and it's them, Mabusa, the penny. Mabusa. Ah, and I don't quotation, ye baby, and Namka, Yawana Nevo, and swimming me, whom Yana, and I don't Kutia. Ah? Not just a wood, you need this one alone. And a Sadia, catch all, you know. A Jumano and my and fear has a catch on one day, the fear has and your Christoph for fear. Christo Bennett here. Christo ni Bennett here. No, who Christo is here. I ain't fancy. And now be when Christo no one. What's now? Be beat Joe, Papa. Be beat Joe. Maybe I may catch now, and for one time, the so. And for one time, I'm a sinner so cry. Now, one time, had me wound ya me a waffle. One of them the car coach you, and I sing ya me a friend, ya me wound ya me a waffle. May catch no, what's a penny? Made your groom one. What groom one the Bible about 20? Made the Bible about 20. Now I had day. Be a watch that. Wait, says I mean, frail. Wait, says I want the Bible about 20. Now, come as my time Bible, not quite a nine. What's it? Wait, put out what that water. Come at time, the aquarium of the Beco. What can I say, Yakurana? What do you mean? Now, by penny money, crowd for a quiet master, my sinners, one of us, a dear man, I'm away. A dear man who shall be able to sign a son of a frail. Ah? I want not cha. Oh, I could already have him. Nkwala titale da ho adwaman bokro no oba ne be ma na eda be ma na eda adai na wo se basa Rose nantina sa preach amwachi preach ni ntwam atwam ah amwachi ankrofo da agi ahome ne ya sole akwa adwuma na wo begina mantamu de ene preach amwachi nyina atwam e de ntina mu si aso dan ah asamre man anya bia mjira wasase so me ni krom asambre man enti so kroni ko bi twanhye a wasameka asase ne masase wate asamre man pacho oya bayifu ana preach na me preach na chiu abayi sambe no na masora homachi oba be se kanya mi asam na be makantinka a chiu na baba ka chamse mi janya mi samka adai adi no abayi sambe no boy na ye baye nyamia sam se jai ni ma wo ye ni jai bori nya esumasi bona mo ye adwaman na meka na achiu adwaman bo nya wudie mu nyai odi foba jina adenti na wo yesa Adama yede. Enti utina ma unia kakra ni yire kofa ma begu fie ho abra wo ye difo amu ye wuka po fie ho no eye ma wo She ma menka bibi nso nyakopo atemwoni ba obia bebu na te sade university e minya
adifo na wo ye no fa so be na wo so also start free ufie ansa na watiesi abonten so wanye ufie ya obeda ya abonten ye ha ba so kire adwaman sa wo so pretty wo so ba fie o tu betimi abetunufo ensamfu akwa sana o kan kire me en kaw so ni adifo ba wo dome ei we mu nyina so mu ya adifo aba bua pa Ewra Entu nim se yemfa enwo enso atade fitam ha acha wo hwehwe hwan me hwehwe wa ankasa ha entu tifia ha awu nim se wukunu ni nua ewe odifo na kwosesa ma begu fia o mu bo adwaman enti yema ha entu nim se numi na ade ba fia adenti na oyesa Hey, oni ho. Mami, dem e woni adwuma ye wahu. Obi wa ye na adwe so be ko bunsam gemu. Ana wo pesa wo sesa no. Me bua na mana sesa. Hwe. Entu ti fi ha na wo ha mo ma ye we e ma wo. Ha?
be kata ye na ase ene apampem me ba ne mpaebo anka wo na bebo mpae wo num nsangu sene me ka dia dia hia na ja mpaebo no mpaebo so nya sensaguo no mama oba wo edi enti na mo frɛ me mo me hunu di enti a ade kwa me fra wo ne se wo tam ma mia asika wo di dwane ye no chese ne mi hu wo social media no sa bra na wo bo nim se wo tam ma misika kwa wo de ko ekokase kwa bo bra papa sha brabo mi hu wo social media no so abrabo bɛyi nananom adaroma ɛna akoma famie sabi obi na betete aduane ahye obi anum obi a wɔ ne pɛ wɔ som a wɔpɛ so wɔsom wotoi woyɛ sɔfo ba brown so ekoye soja wɔ nsuo so a mare ho ahwani a wɔkɔtena so tena so ɔbaayɛ ɛnya assemblyman no aba bɛyɛ na dabi o sɛ nananom afrɛ me a ɛno no bɔne bɛ ne wom obi a wɔ nakono de ɛna obi a wɔ de wɔdoma nkoma de ne ba asase so so ɔmɛyɛ afei na me de apie ensonoma na tɔ me so ama me nso so ma sɛ bi ensonoma wɛ de nya ensonoma papa ɛyɛ ma me pa kyɛw ɛdan no ho asɛm nti kwa na ma me frɛ mo ɛnyɛ san komo we me dan no me kɔ obi niam agum ɛdan bɛ na aka ho asɛm no ɛnyɛ me dan no wo dan no wo nua ka kro de abaku kafoɔ ha wo de ma wan wo de me dan no ama hookup bra abra me de ma bosomfo free China na Ethiopia a me do mu bagum no hookup fo na dadan nim sani sa ho nti wo wɛ tawia jadede no ma me ayi ayeye ensabode wo ma so anasa na odi dwane koye na dabi se me fama ho asam aba president kaka eno me nya de ono me ye no kosi se ma me wate ase no ka kire me so owu a me na me ni nade eno ti se ma fama me nsa abode a me ka bakura na aka me ba be sesa ka ho panyini wo ho no ma tawia wo na wudi ade wo wura ne mpa bo ahye me nan wo ye de wo wura se wo wura se wo na wo ne na ye pe wo wura se wo na wo he no me ne na ye pe asam ne yanka ba ma tumi di wo ba de na anya ne fa ya ba ko no afa ka ba me ya ka chire anya empacho dan dede di amoa me di amahu kafo anya bra wo so tu kakra wo so tu kokku kafo no na ne me metena wo dan ni bibi jejew ese me fama bosom fone fa ne o na de mo betuma tran chance ne so me tran chance no so abra me maame abọ brasi fie eno de anya ne kani samon percent asumdwe beba fie ha kosi sa hwe me tebia me de ba ye mama na hokono so me ba ye na me ba won kan hu sasabi me tia konwa kase so na nanom afra me eno ntima mo mama nya de anya ama me ntono me na nanom fra na so mo ma dabre kaka eno me nkan de ono me kan no na wo de wo tawia wa so na me ka de wo eno me nkan de wo kan no eno me nkan asa bon ko nya me sa na wo ya wodi agro mema me motia chense dwuma obedi wa nadwi no umoti akohwifo no chense umoti akohwifo me fa ne China oya ya fa ne chense anya fa ne kwa China ho oya karatman fa ne kwa China ho anya China ho na me be fa edan ne me dia ma kufo me pa cho ne kan kasa me ne kasa no kwa fa me da ma me kasa dodo akwa ke to kasa sai wo jinya wo me bia sam ya shuwa fu tam wo sai why sam aha na bra sam no abrabo be na obeboye bra sam no wono abrabo ben die pa no ene wan no nim no ni padodo san nim no wo so abosomfo na wo kan abrabo pa na ba no obeboye motia Kevin waboa ye bebre apuo ya motia chensen waboa ye bebre enkotre no mo wi a kakra panyi me ba na honkono so me dia mama me jaja me ho mamu o me ma ye me ho te sasabi Ghana film na ye na da bia na asofo na dia bosomfo ne so nkunim no samudi agura efia monsene ha na me soma sene ha monsene ha ene so wo di bi ba ya ye di biti ha mo di biti ha ye di biti ha mo twa na mo ba ho na wo so twa na China ba ho se me twa squad amamu a na kana nia she ni kotra ya she woni tumi bia wo to akasa bi jejew abosom watifie o munti nwuram me dia mo ba fie wa abosom nya nwuram na mo te abosom ba na tifie me dia mo ba fie panyi ene e be ye dia o mon kotena jaale ho wona na abosom ejadu na da ho kakaka ambako ho Ada na wo ko nsa ha wo ko te betisa ada e ya sema enye bibia na me ko nsa na o wakes ne we omo ko adwuma se mpanifo bia ba omo ye conference nti omo nyina akọ ada kunya bia yi awda ya na me bisa omo nyina akọ te bia wo omo se mpanifo na ba ko
Anyway, you inside, why? Yo. Urama tulema. I remember. Baby. Honey. I won't see. Yeah, I hope you be. I remember. Here, baby, Didi. On pet disturbances. Baby. Babe. Or on Segu for moi. Very good for. Ah, very good. Okay, thank you. Thank you, baby. But you're from Hey, sending mommy. My mommy was sending you idea. No, I have mommy sending you chima. Baby, so Kaya, Tamania was South Africa. I'm Sunny Bedi Biano. It take sweet. Oh, yeah. Maybe can't take him the character that. What take it? Yeah. Okay. Let's toast. Let's toast to more money. Long life. Okay. Love. Prosperity. Me. And plenty of children like orphanage. Oh, honey, I love you so much. Why? Tini wanim. Ate. Wanim adi jina me yede chi mempe. Tini wanim. Baby. Body cat ashe menu man na say we shall say. Oh no. I remember. Baby. On this note, are we here? Honey, come. Baby, come. Oh. Come. Okay, baby. For the last time. Oh, baby. Oh. I'm sorry. I'm sorry, honey. Okay, bye. I love you. And move on, why are you coming? Oh, you need it. Didi. Baby made you deeper. I don't need that. Nice. Baby. Say, Nanka was so dick. I see what chance on Nanka would yaba how. Come to you. Let's say, me, when you should be a mammy. Let's solve some poker. That baby only say fear on us environment no crime many each other you and I don't you fear on us sebi. Don't be a moon crown our befi will be saying. Yes, sanity, me more time because of the animal minty. No, maybe my free. My baby, I'm a woman.
me so mo nkotena. Baby, enye nanka wa pe baby ama wo mo no. Yensu enko rent nice house. Nanka yentina mu na yenja ebusafie ni wona fa ma wo mo. Because me nji ho. Me yesa me nananom abosomfo ne me nananom samanfo kra bo befume. So what about me? Enunti na me pesa wotima se. Oh, come on. Say for the meantime no de boa me. Na me mfa because we mebusuafie. Me ntimi nya mo ombe ho basa. Hwe me nua panyi. Ade no betimi aye. Me na nananom abie mani. Bibi kura eba fie ho no mo amehunu. Se me gya fie no ma wo mo saa. Abusua na se betete. Se abusua no pila nyina ne. Enti wo pese yentina fie ho saa. Me tia wa bi. Me tia. Because me ni fie ho pa na ye tro but me ni asem ka. Me no tia yi. Metimi akwa akoto trasakodan. Onyo. Metimi atodi. Enti na ye me wan so odi me abetina efie we mu no. But akwankyere direction. Me follow direction. Mate. Kosi se me mfa me panye bibi gi se da nanom ahye me. Okay. Davi. Mate o de wakasa. Davi bla me nkwan wa. Medo. Se na me bisa se na nkora no we. Se me ka kire wo se edan no. Anya me dia me nua ketwa ne dia. Tawia. Sesi wa ba wo se wo gidan. What you say? Enti mesre wa. Na sese omo ni hono no besidani ayi ni. Enti yiniama no kwadan ba akunim. Mate. Enti wo de yen twen na omo mra. Omo ba na omo yiniama no afi hono. Debi. Mesre mi nua nse na bu asi afu no. Na hwe yo beka se tia me pa cho. Omo ni hono a omo tu kwan no. Yen koyi omo nyema wabo. Dan ne no en yen fa mu kam. Ye wuyi ya na de kwadan ba akunim. Ma ni wa, unti mbuza ma ye ho nyema bebrebe enti nyabute kaka. Nyabote omo ba omo ba bi ene sa se de menu ane bu asi afu no oje ne dan sisi ai Me yakoda. Yipia na fa besna. na wote na be se ba. Edien. Bashit, So. One bashit na say go. Hey. Baby menso. O da bia bashit feel free. Won so a enkrafo so munyi niema na obu yi niema na de wo ye ne say. Hey! Wonderously. So. And then we hear be performance. So. I catch you say e man you ho no ma. Ye nyi wo mo ni mengu abonten. Why do you go father? Nasa hook up say we nasa ne unqualified. Hook up pa na be se sumie nura ho etese. And you say we plan hook up for she dan na sa. Aha tie jo. Eto bi ya na se ho. Na cha sa wo yira dwuma wo ye ntu ni mu meboa. Me kasa ntia me o. Kasa ntia me. Hey! So wana wo na ma na ba. Ati hook up pa na se we. Ha unqualified. Ka chan se wo ba, me hwe ni nsem. To I under training, me hunu.
Namu obi am jabu somfo be guadi no wodi ade we nyina abeto den. Tawia which na wo. Kaka, wo tu ade anema na ade be. Wo ho ne emani, wo so wo predan. Da bi ne ma sinsuo so na kire se je hook up na ye no nwanwan kasa. Ne nwanwan ne say. Na se ne woni madwuma. Ese bi hook up ye umfa wo. Ye won step by step. When haticho san ayemre. Enti wo fe ya na akogu nchen nation. What ya? Sana method nete. Na wo de wonim, wanimu asa wo yira so ma de, wonim wo hwe. Me nim sa me yira so ma de. Baby, what did you matem? Da bi me no wayɛ me na waso ma de no manim ni dia na esa me no wayɛ me. Ana wo sɛ ma me nyi pesa wo sɛ na. Ya ma yi niam na ahye wo. Wo yɛ da kura meyi. Baby, asa wonim sɛ ni so ampa. O be yɛ me ana. Me manim we sɛ waso ma. Fra wo nua ne kan pa cho me. Tam dross kakraka. Wow! Okay. All right. Yo, wifey. Yes, dear. Madwuma mfo. Abusua ne nie. Muhu maami ya. Ono na ye panyini. Omo ya ntafo de. Na panyini ni na kakra ni. Sana ati. Ababawa. Ada na hwe me sa. Nenya kwala o. Don't mind the body, mind the angel. And yeah, enokre. And the one wakan. Ye tini pediani mu so sene ne wo wiase. Yo, penye ne kakra. We de manage se na abusua ye nyina ye hia. In fact, me be hu mu no mani kura age. Na se de me nso ma bai na me de ahoho na abai. Se ma na wo modi ankyira. Ebia no mo ne nam fie ha na wakwa akoye obi he. Anase eno nso de sabi enchirebu ene sa pepe eno nti men sadaje. Ladies and gentlemen, without wasting my time, quickly meko me debrichire oba ono nti amanne ewiase afana nyina atemenka a kire se wabomi chidom ankasa oba papa bi a dachi bia munyina mo bedi mechi amama koye ne ho ade eno ho ne yefre ne Lady Cash. Ladies and gentlemen, let's give a hand of applause as I welcome Lady Cash. 360 degrees. Oh my God. Me be walen da chi no. Me kan mo matini pay, mo sini pay. Me wi ana me nwie abusua. Ye toa so a. Ba ma ni monyamfo yi a wokura twene ya. Waje abodi ni bebre e wotwene bom. Ethiopia waje award. Mexico waje award. Madagascar ono na ebo president no etwene. Eno nti papa yi encha ye kura menya krata afrimura nintira mti baabi opimso me boni diana na bo me mu ase o se omuhia no for long 6 months onye ni paketwa. Ladies and gentlemen, mommy and fans and share Akanji. Aya sa no woni twene. Efa wetiko. Wa no je nka sa me ho aso a. Se adom ne ba ne so a. Wo ye nsenche ne chese. Honhom no de ye adwuma. So ye wi a ne ye nwie de atwa to na edito na ade bia nso e woto nso. Eso na ban na trenti. Me chia me me kodi akom anasa na nanom frɛ me. Wo mo edena ebre me from South Africa. Onye ni paketwa. Wadi 2 weeks pen asua twi, wato na twi kronkan bi da. Onti twi South Africa kasa nkwa na no ka. Na nanom na abakasa afa ni mu amenne oka twi. Eno nti emre na nanom frɛ makomu chiame a ode ne ma me. Ladies and gentlemen, without wasting my time, young fan sambo and share Miss Sexy Show them. Let's go!
date Shaka Zulu. I was South Africa. No date Shaka Zulu. Anunti penny ene kakra ene minu ayire. Me call ye kakra me nso me konya ye. A me dia be ni mumpo me dia ba. Mumye nsom na ye nchechire no oman no emfa ne tuma pemfra. We dey penny. Na ma wo makwa aba. Yeah, eja. We dey Terry a wo di bi aba. Ebi dey wo di bi aba. Na ja. Ye ben ne den. Sa. Anyway. Miss me introduce me yira kirem. Yo. Ana men so Terry a. Yey. Me yira. Me nenna mu me nya no. Oh wow. Wow. Oh Zimbabwe. One me yere wo qualities bi. Wo qualities bi. A friend of Puff. Yeah. Wow, lady Puff. Oh, pesika papa, a friend of Puff. And you can't Puff for one. Onye. Mo. And you won't be out with fear hatches. Where you don't know. Matter. It's in part your work around when a penny. Oh, you poke up penny. Yeah. It's not yet to fear. Yo. And you boy could tell me who you're going to naturally. Wifey. Yes, dear. In your opinion, so only. I wanted the engine now if you have a penny. No, you have a penny, Miss Ram. Yeah. Betiano. On the penny, on the day, penny and tough. Sleeping better. Mobada. One day penny and your cracker. Metro must say, South Africa. Go too many. On 20, sister. On 20 that. Kakra ne Terry. Me frame when you lay and your bonnet. And my ya walk for more better na hey. When you be one dear and tiadit. No say. O Montiasia, what do you more I know dear sister. Penny. Sabi. Yeah, na tete. Sabi say obi answo. And ye kan me dear. Me yede no oba no na busuanfo nyina nemi o. Makoyi me ho akere amoma hunu. Mahunu ba bia wo firi ni nchi. Enti no bibia nsi de na enso no sabi sade wo kan bibisi amemi ba bia mekọ. Brad ya na ono bi bese social media. Kakra. Social media de efo. Oh na se ho yekuro. Ho yekuro enti no ona oba bi to na wo be social media. Wo de be ko Facebook and TikTok. Me de be ko. Wo de be ko TikTok se obi ade abedi anto na dia. Obi nya de o de ade ane wo na wo asem. Kosi say social media wona honso na beduru wa ma obi agi nani nso de ama wo. Kosi say yede ababa no na akoda no ofre busuem. Enti sister de o kan de no kan no nenso me de me tuatua me toku sabiti akonwa so. Ena me ni mama mra ni ama ne enti no nema bi wo ho no mo a. Sabi nananom kra ma me kwan se me nye. O ka se social media na okohunu. Won cho krokot se ye kuma se na asese. Me no so social media mo to mu ho. Social media and crabata ni bi no. Ne branches no. Anya sa Twitter. Waka so wo Instagram wo free Instagram. Shie. Ho hene ni tirimo de ne. Also plus aka tem so free wa himfie. Wo free Instagram ahimfie. Anya bra tutu ya kakra pa na muntotu. Ema bi madam fu bi. Wono obi nya asem wo Instagram ho no. Ho hene ni se de besi di na temo no. Na Instagram na yekuro. Yekuro. Hey! Sha! Atitiro efiri ho. Sa? Boy. Yekura nkasa musicians ni bebre ho no mo fu. Hey! Akwaya obonyi. Wadu achi sa akode. Ho no fu. Wo free Instagram. Eni mo honti no. No. Anti sisters wa kan sa de amate. Me ba modern na wode mi akọ ho na makohwe ni fi kotin pa free. No mo doso. O mo okowa. Ene o si wusi ma say ye de ni. Prekesen, o ma say afuo no. Wo mo doso nkasa Instagram. Nipa. Ragini Babble. Baby,
Ah, what the mommy had already. Mommy dear. Oh. Jesus! Madam! Yes, sir. Na ade na munyina monkoye monim sa ade asema. Ade nti na ye ni ho na wo makwan mo mura ye de mo koyi ye no ma fi ho. Me say, kasa, me kwa me kacho mo say. Omo ntwe na mumra. Emani wa ye yi omo ni omo. Am fi me. But mommy, still na nke ni kwan say omo ye. Wo so omo twe me ye ba. One na say twema ho aba. One na say twema ho aba. Ani mkuasefo. One na ntwa na ho anomumra. Wako fasa kabo se sumyamra ho se ibachito. Esa dross. Ade aba begu dan we mu. Me dan mu me de mabosomfo papa bi begum no. Say ye ntwen. Mumu hwa na ne dross kakraka egu dem no. Hwa ya. No wonder. Anya nwanwa. Ante wo bi aye hook up. Enti wo dross ni. Sister, I don't qualify so be hook up. How this can exploding like that? So my pants is falling out on this house. Wo slay queen. Wo sha pants kakraka we make kan woni mu won fele. Wo say yi ano. Emfa we su meka sentia. Me kra de mahye bi. Na oba tipe na won ne sorry adabia won ntina adabia mfra me fa ne to. Wo be sha ba shit we de na wo yan tipe ye. Because we slay queen. Woni mu adwuma na ni so. But the ethics come for ethics. There be we de enche yo. Baby ne dress so nanko. Ne dress so. There be bra enche yo what ade na hye me pa. Madam tu hu pantim. Imi hu pants nti wo ye ma saa de na ya na wo hye na ye ma ye wo nsua wo mo nhwe de o mo toto hye Madam de tani say me ko to no ofu osumo na nka me de ko mama me na wo akira na abọ ho awura fie ti me de agu ne ma ne so se nka me ko ba ye ya me farmer no kwai fo ani wo na saa na yetu ni pa fa nkra sesem fi me konfo no odi nsemfo pa wate enti wo ko na unya ska ya wo de re Shawama o. Mami. Enti uti wo frɛ ho asɔre pani. Ana ɔte hɔ ba bi amoyɛ asɔre. Ana ɔte hɔ ayɛ hwɛ han ne ɛde akɔma ba fie hɔ. Wonim sɛ yɛ akyiwa de? Asɔre pani ni yɛ nante wo yɛ. Mami wa hia me ye pa na nka wo hia me no na anya asɔre na me firi banka na me de memma ne ma no wote ye na fie no ye me dia wote ye na me ye fie wura ana me ba ma tam fie no ɛsoa me anya asɔre na me kɔ kɛkɛ wo pɛ sɛ wo asɛm me ka kɔ na wo ka che fie wura no so de bosoma betena fie ho me abɛka che me adan me pa chow akosum nyame mami nkɔ me fa me wosra nkɔ fie bɔkɔ Ja asɔre pani na wo yɛ mfa so bɛ na wo so. Asɔre pani yɛ mfa so bɛ na wo so. We mu nyina am sɔre am so mo yɛ asɔre pani fo. Mu gu ya me anim ase.